da wasi Ebra Dinya Kobo Yeda wasi Ebra When I hear, the same thing about the Francomu, now ye maboswo. Ye mabosui, a fee 2 year home at the Ashawansa. Say to me, dear Mono, Rade, one cassa, be the fashion of money moonium. That was a general ready use to him. Amen. You will near entrance here. Yet the Radias said, on my whole quiet now and then so Yabasramo. Adofo no mo so Kumase ni ade nyina so omo so mo nyina omo chia mo. Hallelujah. E kan se bia e ka ko be 2 to 3 years in Amba Accra. Am say abem nyina e be kan de a na de peak bobo ho. Na nso ne no nyame adaroma mo anti antena kura moi si yango poni mo nyampa meni aji yie pa se de moye no efe se mo nso mo teme akuru edan kase se nso asi wode a mo ahye wade ani mo nyam amen na nyame adomo a ebi a menim se benimfo ayese ho asama ato Domu wie na omo de ho asamato mo nimu a eduru ho a ene ewo ense bebre ho a ebetimi akafa ho nemum de meka na se de edi ani ehu no de akere mo modembo wade inshira mo amen yo ene na ebeti nyame asem na nyame adomo a ye ho ense bebre no anso ebeka ene ibinam se ene ne yawo agye nkwa no so and 25th December 2009 emuni ewe nti and then yawo ajenkwa no ibinum so ani agye na ibinum se nyankopon ani monyam se ende yawo abofra bi amana bibi ase eye yetie ho asem bebre minim se ye gidi a ene ye nti ase e fa ho no anya sɛ de ebi no ka ana yɛn ka memom sɛ ampa sɛ yawo agyenkwa na mayɛ a ankaye sɛ agyenkwa no deɛ ɔbɛwi ase ɛbɛyɛ bibipa bi ma yɛn ɛni sɛ yɛnim da yɛde wɔ no ana yɛhyɛ ɛda no animonyam a obi sɛ baaburo mu baabi yɛ ne ho a ɔka saa adeɛ nanso nka no nko amfa mfamsoɔ bi mmerɛ yɛ sɛ yɛda Awurade ase sɛ ɛda bi sɛ yɛbɛwi ase Onyankopɔn ede agenkwa bi ebae nanso no yenyina enim sɛ Christmas na ankasa no ekwa yefa aso bae no ene sɛde edi no sɛ wo Onyankopɔn asɛm di a na sinto bebre no a ewom ba de behia bebre ho sɛ yehwa de kakra me so ka ho ebehia kakra sɛ ene nso yehwa de kakra bi wɔ ene 25 mbese be kasa kakra bi ni ahwe ne bi akra nso afa ho na timi aboa yen edi nanka asem no a mbese me ne mo ka ho asem akra no ene said in which month Jesus Christ was born bosomi be mu ena Yesu Kristo ye wo no and answer which month was Jesus Christ born yepɛsɛ ehunu bosome ebe mu ana yewo Yesu Kristo yenyina no yepɛsɛ yehwe mu ebi ne mo sɛ bosome ebe mu ne yewo Yesu December mmeboa nya saa na ebi ne mo aka na yebɛhwɛ sɛ ebi a Awurade asɛm mu no yebetimi ehunu bosome pɔten paa yewo Awurade Yesu mu de a na yesanka no so aboa ye bebre na ansana yebɛkɔ so ne ni kan
onyankopɔn asɛm bi ɛwɔ Lucas mpa Luke 1:26 na ehwa de ansa ɔse Luke chapter 1:26 na yɛhwɛ Awurade asɛm a wɔatwerɛ wɔ hɔ na bosome a ɛtɔ so nsia mu no onyankopɔn ɛsoma a ɔbɔfo Gabriel ɛkɔ Galilea kuro bi a ɔfrɛ no Nazareth mu ababaawa bi a wɔde no ama ɔbarima bi a ɔfrɛ no Yosef a ofiri David abusua mu awadeɛ nkyɛn na ababaawa no din de Mary ha sei ɛna yɛbɛgyina so ne yɛhwehwɛ mu a ne yɛhu bosome kora yɛwɔ agyenkwa no ɛwɔ mu asɛm a yɛbɛkyerɛkyerɛ mu no yɛana ɛnyɛ sɛ bi a ebie mu ani ama mo ahu nokorɛ no nkɔ ne mmom nso yɛana ɛbɛsa aboa yɛn na ada nkyerɛkyerɛ a ɛnyɛ nokorɛ nso adi na afei nso ɛbɛma mo ahunu asɛm no nso baabi a ɛfiri baeɛ na yɛtumi ahyɛ onyankopɔn nso animuonyam yɛnhyɛ no nso sɛ nyankopɔn no korɛ bi da adi na ɛyi nokorɛ bi si hɔ ɛma yɛn na ɛkyerɛ mfomsoɔ bi a ebinom ayɛ a yɛn na nyɛ sɛ yɛhu ɛnokorɛ no nko ara na mmom afei nso no ɛboa yɛn na ahyɛ yɛn gyidie nso den na asɛm a yɛdi akyire no nso no yɛni asɛm a Awurade asoma no ama n'aba no ɛho agorɔ yɛnhyɛ nneɛma bi nso pɛɛ yie paa aha sɛ yɛkenkaa yɛn ɔkyerɛ sɛ ababaawa bi yɛfrɛ no Mary no ɔyɛ virgin na ɔte kuro bi a yɛfrɛ no Nazareth mu na bosome a ɛtɔ so nsia mu no onyankopɔn ɛsoma a ɔbɔfo Gabriel ɛmaa no kɔɔ ekurom hɔ Mary nkyɛn na ɔkɔɔɛ no ɔde asɛmpa bi kɔmaa no na ɔka kyerɛ no sɛ ɔbɛwo abɛɛmaa bi abɛwi ase ɛna ɔkaa no abɔfra na ɔbɛwo no nipa ko a ɔbɛyɛ ɛne ɔbrɛmpo a wɔyɛ ɛne ahenni a ekura na ɔde bɛwi ase nyinaa Mary nso busa ɛka ho asɛm kyerɛ ɔbɔfoɔ no sɛ mituwe menni bɛrima biara na ɛbɛyɛ dɛn na asɛm a wɔka yi atumi aba mu sɛ monya taa ma monkenkan nyinaa nkosi 45 wɔ Luke chapter 1:26-45 yɛbɛyi nneɛma bi afiri mu kakra ɛna Gabriel ka kyerɛ no sɛ asɛm a ɔno ɔbɔfo Gabriel de aba no Nyankopɔn ɛna ɛbɛyɛ deɛ waka no a ɛnyina Mary na ahoɔden so bɛrima biara mfa ne ho nka no nanso Awurade ahoɔden bɛba no so na wanyinsɛn na wawo na akwadaa no a wɔbɛwo no no ɔyɛ ɔhenkɛseɛ bi paa na ɔbɛwi ase na ha sei no ɔsɛ bosome a ɛtɔ so nsia mu ɔsɛ bayɛ bɔ no de dume bi a na wama yɛ apɔ kakra a yɛbɛtumi agyina soɔ ne yɛde ahwehwɛ nsɛm mu ne yɛtumi ahunu bosome koro a yɛwɔ Awurade Yesu Kristo ɛwɔ mu sɛ yɛn nyinaa agye tom sɛ ebi a normal pregnancy sɛ ɔbaa ɛbɛnyinsɛn ama nsɛ bi a abosome nkron ɛna wawo ba deɛ a ne yɛfa no sɛ normal pregnancy na ɛyɛ 10 months 9 months deɛ a yɛbɛtumi ahwehwɛm ne yɛhunu yɛn nyinaa deɛ taa ka bebree sɛ abosome nkron yɛntaa nka no saa nipa sɛ na wate saa sɛ yɛpɛ sɛ abosome nkron ba na woyɛ sɛ abosome nkron ba hallelujah yo mo yɛ deɛ sɛ bebree no ara sɛ ɔmo ate sɛ yɛtaa ka abosome nkron me gidi sɛ ɛyɛ nokorɛ no so sɛ awoɔ ɛwɔ mu sɛ ɛtumi ba at least ebi wɔ ha a ɛbɛ n'akyi ebi wɔ nso a ɛtumi kɔ n'anim ne mmom nti yɛnka yɛ nɔɔma a obiara ɛkeka yɛka dɛda yɛ ano ɛkeka no a deɛ ɛyɛ ɛka ne sɛ abosome nkron ɛni yɛhu sɛ yɛgye tom sɛ normal pregnancy no ɛyɛ 9 months deɛ a yɛbɛyi hwɛmu ne yɛhunu na tumi nso aboa yɛn na sɛ wokae Luke chapter 1:39 hɔ no a tam a Gabriel ɛne Mary kasa wieɛ no Mary kɔɔ Elizabeth nkyɛn
na yɛn hwɛ deɛ esi hɔ adesua no so na deɛ yɛkenkaa yi anaa quotation yɛde ma yɛsi ɛyɛ Luke chapter 1:39 yɛn hwɛ kakra a hɔ se na ɛna no mu a Mary ɛde ahoɔherɛ ɛkɔ mepɔ ɛso Yuda ekuro no mu na ɔkɔ Sakaria efie kɔkyia Elizabeth na ɛbaa sɛ Elizabeth te Mary ɛnkyia no akɔkɔa no ehuri ne yam na nkɔnkɔn ɛhyɛ Elizabeth ma na ɔde ne kɛseɛ teɛ mu sɛ wɔahyira wɔ mmaa mu wɔahyira wɔ yam mu adeɛ na yɛfrɛ hɛn sɛ me wura ne na ɛreba me nkyɛn yi na hwɛ wɔn kyia etwa amaso mu ara pɛ akɔkɔa no ɛde ahosane ehuri me yam na nhyira ne deɛ wagye adie efi sɛ nsɛm a Awurade ama wabɛka kyerɛ wo no ɛbɛbɛm amen ase sɛ yɛbɛtumi nso de wei nso asa aboa bi even wei koraa ni hɔ a deɛ yɛbɛka no ankasa ɛyɛ Luke 1:26 no koraa wɔ ahoɔden si yɛfa no sɛ ɛberɛ a ɔbɔfo Gabriel ɛkɔɔyɛ no mu saa abɔsɔme nsia no mu Mary ɛbɛnyinsɛn ɔbɔfoɔ no sɛ Nyame ahoɔden bɛba no so ɛdi Gabriel ɛkɔɔyɛ no sɛ Nyankopɔn ahoɔden ɛbaa no so a woka aban ɛbɔ no wɔ sɛ in those days ɛna no mu no a yɛbɛtumi agye ato mu sɛ bɔsɔme no so ɛtumi fɛ no sɛ ɛyɛ ɛna nti yɛbɛtumi de yɛn ho ato so yɛn ho to so yɛn mfom yɛ sɛ ɛna no mu na sɛ yɛbɛtumi aka sɛ bɔsɔme no mu yɛka no saa no a yɛbɛtumi ayɛ yie yɛbɛtumi de yɛn no nso ato so bi ɛnipa mu a Mary ɔkɔɔ Sakaria efie Elizabeth nkyɛn no Awurade asɛm kyerɛ sɛ saa taa no na Elizabeth wafa furu because time ɔkye a Elizabeth sɛ ne nkyia no ɔte yɛ pɛ no akwadaa no a ɔno hyɛ Elizabeth yɛ mu no ɔyɛ nsɛnkyerɛnneɛ bi na afei ɔhunu sɛ ne wura maame ɛna ɛreba ne nkyɛn na yɛ saa sei no deɛ na ɔhyɛ yɛfunu mu no ti Mary kɔɔ Elizabeth nkyɛn no na wafa furu saa na Awurade asɛm ka amen nti asɛm ma yɛhunu sɛ yɛfa no sɛ bosome no mu ɛna Mary ɔbɛnyinsɛn deɛ a madam yɛnti ha yie wei no ɛtumi boa ma yɛte ase ɛna ɛno nso ni wɔn nso a asɛm a yɛbɛka no nso ɛntosini na sɛ yɛfa no sɛ bosome no mu na Mary ɛnyinsɛn yɛ deɛ a ɛna yɛbɛtumi yɛho bosome koro a yɛwo agyenkwa no mu na nso yɛbɛtumi yɛho bosome koro a yɛwo agyenkwa no mu a gye sɛ yɛbɛhia sɛ yɛde calendars bɛyɛ sɛ 3 calendars ɛna yɛhwɛ mu yɛhwɛ no nso paa calendars bi wɔ hɔ a ɛna wɔn sɛ yɛtumi gyina soɔ ne yɛtumi de calculate na yɛtumi ɛboa yɛn na yɛbɛfa bɛyɛ mmiɛnsa na calendars mmiɛnsa no a yɛbɛfa no ewu baako ɛna ɛbɛyɛ no korɛ matietie nkɔfo bebree paa yie ɛwɔ radio ahodoɔ so ɛne TV ahodoɔ so paa ebinom nso akyerɛkyerɛ nimdeɛ ahodoɔ bebree no afa ho but mehwɛ sɛ wɔn nso ɛkakulate yɛ no a yɛn na sinto bi ɛwɔ deɛ yɛn na mɛde ma so ɛtie mu na bɛhia bebree sɛ yɛn nso yɛn nhwɛmu a yɛn nso yɛayɛ na ɛbɛboa yɛn ama yɛn nso atumi yɛhu no korɛ na atumi aboa mo na mo nso mo de mo ho ato soɔ na daakye mo na obi hyia na mo ne yɛ nkyerɛkyerɛ a ɛnyɛ sɛ ɛda a ɛnokorɛ mu nim nko ara adie ne mo ɛkyerɛ nimdeɛ nso a mowɔ ɛna ɛkyerɛ Onyankopɔn ansɛm nso a yɛde yɛn ho ato soɔ ti yɛn hyɛ no nso ti me se yɛbɛhia calendars ahodoɔ mmiɛnsa na ɛbɛhia sɛ yɛtumi enya Jewish calendar ɛno yɛ adeɛ bi a yɛbɛhia paa calendar na afei ɛbɛhia sɛ yɛhunu Greek calendar nso na afei deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa nso ɛyɛ yɛne ɛyɛ calendar a nka mɛka sɛ ɛyɛ Gregorian calendar saa calendars ahodoɔ mmiɛnsa yi ɛna yɛbɛhwehwɛ mu na yɛhunu nimdeɛ ɛwɔ mu na afei yɛtumi de agyina soɔ na yɛakyerɛ bɔsɔme koro a yɛwɔ agyenkwa no nso ɛwɔ mu deɛ meka no sɛ wonnim saa calendars ahodoɔ ɛwɔ nyinaa adeɛ a na sɛ wo se wobɛyɛ nkyerɛkyerɛmu bi afa ho na wakyerɛ bɔsɔme koro anaa ɛbrɛ koro a yɛwɔ agyenkwa no a wobɛyɛ mfomsoɔ
na sɛ mfomsoɔ nso woyɛ na sɛ Nyankopɔn amoa wo a na wantumi yɛ ankɔrɛte a ɛnyɛ wei ho mfomsoɔ nko a na abɛyɛ because wei no ɛyɛ yɛatwerɛ da hɔ deɛ nanso ɛnyɛ sɛ wosii mu no ara no na wakɔdu. Praise God. ɛna deɛ baako wɔ mu no sɛ nipa fam na wɔn wɔ sɛ ma fam na sɛ wansakra nso a ɛno nso ɛnu mɛkɔ wuo mu biribi wɔ hɔ a Nyankopɔn ɛhɛ dɛ nie akyire ɛntie nipa na mo hɔ na afei nipa bɛwɔ sɛ no kura nie nipa bu n'ani gu so na wamfa no kura nie anya dwuma a saa na nipa no bɛyɛ ɛwɔ twerɛ nsɛm ahodoɔ a aka nyinaa ho ɛno nti ɛmɛ Nyankopɔn nso abu saa nipa no ɛfɔ na yɛbɛhwɛ saa 3 calendars yi na yɛde akyɛkɛ mo nyinaa yɛsɛ sɛ yɛfa no sɛ normal pregnancy yɛmfa no sɛ ɛyɛ how many months yɛnka no dɛn 9 months ɛna nti yɛtaa aka sɛ bosome nkoroba ɛyɛ nokorɛ na yɛbɛhwɛ na yɛsua calendars ahodoɔ na afei yɛgyina so ne yɛahwɛ deɛ ɛyɛ deɛ yɛn bɛfa nti mɛpɛ sɛ bi a yɛatwerɛtwerɛ biribi agu ase yi nti yɛbɛsɛ bi a bɛma adesua no ayɛ mmerɛ kakra ma yɛn nti ebi a yɛn nyinaa yɛkɔ sukuu amen anyanya saa adeɛ bi a na yɛn nyinaa ne yɛato yɛn bɔ ase ne yɛakɔ sukuu ne a Nyankopɔn asɛm ayɛ adesua nti mobɛdi akyire kakra hano cry good wona sɛ mo ahunu no sɛ esi ya koraa no a ɛyɛ ndɔboaseɛ na yɛkyerɛkyerɛ mu a mo wie a mo mpanimfoɔ bɛboa mo na ebi akyire no wɔn asa nso atwerɛtwerɛ kakra ma mo na yɛapɛnti bi wɔn nso a wɔn de ama mo deɛ di kan no yɛbɛhwɛ Jewfoɔ calendar me wie a mɛkyerɛkyerɛ mu yɛka sɛ calendar nipa sɛ nim calendar hwan na ebi bɔ ne dɛm mo mpanya ne nsɛm ebi bɔ ne dɛm hallelujah hwan na enim calendar nso onim calendar kana kɔ si nyame anim onyam sɛ nim na yɛfɛ ne calendar very good na sɛ mo amɔde ama nyinaa de obiara ɛwɔ enim calendar yɛnhwɛ Jewfoɔ calendar nko ɛna yɛn nso Gregorian calendar nso yɛn calendar bɔ yɛ dɛm na nso yɛ different ɛna Greekfoɔ nso calendar nso ɛno nso nko ɛnde yɛbɛkɔ nkyerɛkyerɛ mu na tumi aboa yɛ na afei yɛkɔ sukuu ne akɔsua deɛ yɛdi kan no Jewfoɔ calendar ne din nie bosome a ɛdi kae ɛwɔ Jewfoɔ wɔn mo afi mu no afi biara no obiara wɔ ne bosome yɛdi kae na Jewfoɔ wɔn bosome no a ɛdi kae no yɛfrɛ no Nisan na ɛwɔ mu 30 days na wode ba yɛn yɛ die mu a ɛyɛ March April yɛn hɛ no nso wi a mɛkyerɛkyerɛ mu Jewfoɔ bosome no wɔn nso wɔn yi so abosome 12 na obiara yɛn yɛ bosome no ɛwɔ deɛ di kae ɛna wɔn nso bosome nso ɛwɔ afe no mu no bosome yɛ di kae na wɔn afe no bosome yɛ di kae no yɛsi yɛfrɛ no Nisan wode ba yɛn yɛ die mu a ɛyɛ yɛn bosome yɛtɔ so mmiɛnsa ɛne ɛnan no mu March April na deɛ nti ɛyɛ March April no wi a mɛkyerɛkyerɛ mu wɔn second month no of the year na yɛfrɛ no Aya wode ba yɛn die mu ɛno nso ɛwɔ mu 29 days wode ba yɛn die mu a ɛyɛ April May wɔn third month no nso yɛ ɛyɛ Sivan ɛwɔ mu 30 days wode ba yɛn die mu a ɛyɛ May June ɛna wɔn fourth month no nso ɛyɛ Tammuz ɛno nso wɔ mu ɛyi 29 days wode ba yɛn die mu a ɛyɛ June July ansa na wɔn fifth month no nso ɛyɛ Av no nso wɔ mu 30 days sɛ matwerɛ ɛno nso yɛ July August ɛna bosom yɛtɔ so nsia ɛyɛ Elu ɛno nso yɛ ɛwɔ mu 29 days ɛyɛ August September ɛna yɛwɔ Tisri wɔn 7th month na ɛyɛ Tisri ɛwɔ mu 30 days ɛno nso yɛ September October ɛna yɛwɔ Heshvan ɛno nso wɔ mu 29 or 30 days ɛno nso yɛ October November ɛna yɛwɔ Kislev no nso ɛwɔ mu 30 days November December ɛna yɛwɔ Tibet no nso ɛyɛ 29 days ɛyɛ December January ɛna yɛwɔ Shivat no nso wɔ mu 30 days January February ɛna yɛwɔ Ada ɛno nso wɔ mu 29 days February March amen sam mɔte aseɛ
yɛbɛkoko mu pɛɛ yie paa ne yɛahwɛ mu na ansa na yɛbɛkoko mu no muni kan yɛnhwɛ yɛni kan ɛnhwɛ okay mama mpa wei nka ho yɛhwɛ Greek nso sɛ menim sɛ mɛsɛ mede ne nso kɔ mu Greek nso die nie ɛna Hebrew die nie ɛna deɛ aka ne nie na yɛbɛfa no maako enti yɛmfa ne sɛ anam okay wei no deɛ nti a design no ɛyɛ yɛyi so March April ne sɛ nkaeɛ ka design a na nkaeɛ March nko anyɛ saa nanso ade ntina ɛkɔfa 2 months no deɛ ɔmo ne sɛ Hebrewfoɔ no ɔmo calendar mu no ɛmena ɛyɛ bi ɛbɛyɛ sɛ 14 foɔ ha sei no na yɛ hɔ first mo sɛ no nso bi a ɔmo a ayɛ March ne menim sɛ mo nyinaa obi adwene yɛ fast ɛmera a yɛn bosome no di kan yɛ ɔmo bosome yɛ di kan no ɛmera a yɛn die mu no yɛn March no ɛyɛ 14th March ɛwɔ yɛn ha sei no mo ntie ne yio na ɛyɛ hɔ nso first design the March no ɛbɛso 30 no na ɔmo deɛ no nya ɛnyɛ ɛdeɛ bɛyɛ ɛnso yɛ ɛnna ɛbɛdi di mu saa kɔpem March about fan sɛ bi a ɛbɛɛ mo fa na sɛ 14 a sɛ ha yɛ first design yɛ first design na ha yɛ 14 foa sɛ mo ambɛtumi akɔkulete mu ahunu enti ɛmera a bosome no March wei no 14 fo no ɛbɛɛ kɔsi March emu how many months days 31 days okay enti fa na sɛ ɛmera a design no sɛ ha yɛ 14 a na ha yɛ 1 a wei no kɔ 15 a no yɛ nso aba 2 wei kɔ 16 a no yɛ nso aba 3 so eni ba kɔ saa na ama March na ba kɔ 30th no wo de calculate abɛhu de ha sɛ na anse nso aduro eni ha sɛ no yɛ bɛsa sɛ April mu no na ɔmo man sɛ ne nso yɛ eni ba kɔ 30 no 30 fo na ba so no na April no so na bia na duro bɛ sɛ 15 fa na 16 eni me bia no ɔmo bo so me no ɛkɔfa yɛn de mienu ntam ɛnam sɛ yɛn de yɛ first ɔmo so de anya first sɛ nka yɛn de yɛ first ɛna ɔmo de yɛ first de a nka me bia no nka yɛ Nisaya ɛna nka ɛyɛ March but nam sɛ ɔmo deɛ no yɛn ɔmo deɛ no ɛnstate pɛ ne yɛ deɛ no yɛ 14 foa ɔmo deɛ no nso yɛ first ne nti no yɛn deɛ no 4 March ne bɛso na sɛ na Nisaya no enya nso yɛ ɛbɛkɔ April mu a kɔsi day bi ansa na Nisaya na yɛ de bɛyɛ aso de Nisaya ne bɛso no sɛ na Nisaya ne bɛso no na April nya ɛma na wie na yɛn nso yaba April mu na wei no nso baba fa ni April ne deɛ no bi amen nipa sɛ na ate aseɛ sɛ mo te aseɛ ntam deɛ a aha nipa sɛ na ate aseɛ mama hwɛ nsa no na very good mo ayɛ deɛ paa mo ante aseɛ koraa ntam a ɛnyɛ den sɛ sɛ mmerɛ biara no deɛ Jewfoɔ calendar mu no ɔmo bosome baako no ɛwɔ ɛyɛ deɛ mmienu ne ntam yɛne ɔmo nyinaa nhyɛ aseɛ mpɛ ɛmfiri first ɛna ɔmo nso yɛakɔyɛ first ba yɛn deɛ yɛ first wa yɛn deɛ yɛ 14 fo no na ɔmo nso deɛ ɛwɔ first enti sɛ yɛn deɛ no bɛkɔ 30 no a yɛ deɛ no aso no na ɔmo nso deɛ no sɛ na ɔmo deɛ no akɔyɛ sɛ okay mo ya mo calculate ni yɛ na yɛhu na ansa na yɛ sɛ yɛn nso yɛ kɔ April mu no April mu no ɛna na ɔmo deɛ no ɛso very good enti deɛ aka ne yɛ mɛkyerɛ mu saa deɛ sɛ ɛnyia sɛ mɛkyerɛ no nyinaa mu saa akɔduro point wei deɛ mo nya te aseɛ very good ɛno ano no afei ne yɛbɛhwɛ nti yɛse Jewfoɔ calendar no ɛne yɛ calendar no yɛre koraa anaa ne mo ɔmo wohwɛ mo deɛ a ɔmo bosom yɛ di kaa no ɛne yɛ March na ɛne correspond ɛna ne korɔ but nam sɛ March ne bɛso no na Nisaya no nso nti na ɛma yɛde April no ɛka ho nti maybe ɔmo bosom yɛ no saa ne yɛ calculate no very good yɛhwɛ wei ne nwie na yɛmmra yɛn nso yɛ deɛ so yɛyɛ deɛ no nso yɛyɛ bosom yɛ di kaa no ɛyɛ deɛ hɛn January sa ɛno nso twɛ anaa aha yɛ deɛ mom yɛn nkan aha very good aha sɛ no mama yɛn nso nyinaa nwie na afei yɛmfa na maako ma yɛho Jewfoɔ deɛ na wie deɛ a yɛho ne yɛn nso yɛ deɛ
afa yɛhwɛ Greek foɔ nso deɛ na ewia na afa na yɛbɛkɔ adesua no so Greek foɔ nso deɛ nso no Macedonia calendar anaasɛ Greek calendar no nso no sɛ wode ba yɛn die yi mu a tete no ancient calendars no tete paa no wɔn bosomi a edi kae ɛwɔ wɔn abosomi mmienu mu no yɛfrɛ no Dios nti mmerɛ a ɛyɛ wɔn bosomi a edi kae wɔ hɔ no wode ba yɛn die mu a na ɛyɛ October ɛyɛ bosomi ɛtɔ so sɛ mu a October mu yɛ bosomi no ɛtɔ so sɛ nti mmerɛ a Macedonia foɔ no sɛ wɔn bosomi yɛ di kae afe no a ɛwɔ wɔn bosomi dumienu no bosomi yɛ di kae no mu no a yɛ wɔn first month no saa taa ama ne yɛn nso yɛ wode ba yɛn ha sɛ nso a na afei yɛn nso yɛ deɛ ne abosomi du sɛ mo ate aseɛ nti wɔn bosomi yɛ di kae ɛwɔ hɔ no ɛyɛ abosomi du emu na ne yɛn nso yɛ wɔ ɛni Dios no ɛyɛ October ɛna Apelios ɛno nso yɛ November ɛna Ordinios ɛno nso yɛ December Peritios ɛno nso yɛ January ɛna yɛfrɛ no Diosros ɛno nso yɛ February ɛna yɛwɔ Zandikos ɛno nso yɛ March Artemisios ɛno nso yɛ April ɛna Daisios ɛno nso yɛ May Panimos ɛno nso yɛ June Los ɛno nso yɛ July Gopaios ɛno nso yɛ August Hepabaritos ɛno nso yɛ September amen very good afɛsɛ mo ate aseɛ ɛni ase no yɛne Jewfoɔ no sɛ yɛne wɔn nhyɛ bosome afe no ase pɛ yɛne wɔn nhyɛ aseɛ pɛ ɛna tete no Greek no nso no wɔn nso yɛne wɔn nso nhyɛ aseɛ pɛ ti yɛn yɛ wɔ bosome du mu a yɛn yɛ bosome yɛ tɛ so du no ɛyɛ wɔn afe mu bosome yɛ ɛdɛ bɛyɛ edi kae Greek hɔ no ɛna wɔkɔ Israelfoɔ nso a wɔn nso bosome yɛ edi kae na wɔn di wɔn no yiyia no ne ɛhase nso yɛn nso yɛ bosome yɛ ɛtɔ so yɛn nsam ɛdi ɛnyɛ pɛ saa na teɛ na ahase deɛ mɛwie a mɛba wei no nso na tɛmɛ nso aboa mo na mɛsɛ mo di kae akyi wei n'ase wie a na afei ha nso no ɛyɛ ewei mi na ɛyɛ adekorɔ na nkyekyeremu akra bi wei no mo so ɛnam sɛ yɛade sua ne wɔ wei no mmienu nso na ewie a mede wei bɛka ho ɛna yɛnhwɛ ɛna na afei yɛhuru wei no yɛnyɛ calendar ahodoɔ mmiɛnsa anyɛ saa calendar ahodoɔ mmiɛnsa no deɛ di kae ɛyɛ deɛ hɛn ɛna second calendar no nso ɛyɛ ɛna third one no nso Gregorian calendar no nso nipa sɛ ne Gregorian calendar mo ba aka mpɔne ka ho asɛm mo wura fi kakra yɛyɛ calendar na ɛbɔ yɛ dɛn mo no pope bi a ne din de Pope Gregory the 13th wɔn na yɛ saa calendar no sɛ mebi ɛka ho asɛm kyerɛ mo ti calendar na ɛbɔ yɛ dɛn mo a ewiase almost ewiase nyinaa use on do ebinom use Julian calendar ɛna binom nso use ɛban sɛ bi a Gregorian calendar na yɛn deɛ use ne sisi yɛ ewia dodoɔ no use wɔn deɛ ɛsɛ yɛfɛ ne Gregorian calendar anaa Christian calendar pope no ɛna pope bi na yɛ saa calendar no ti ne din na da saa calendar no so ɛnìmọ̀ nsɛ yɛbɛfɛ ne mmiɛnsa sɛ yɛfɛ ne sɛ Bible yi mu yɛyusu Gregorian calendar deɛ di kan yɛ ne yɛahwɛ mmerɛ a yɛbɛwɔ awurade sɛ yɛfɛ ne sɛ 6 months no yɛbɛnyi sɛ Yesu abosome nkron mu deɛ a abosome ɛtɔ so nsia no mu deɛ a na ɛyɛ 9 months mu deɛ a 9 months na ɛyɛ normal pregnancy de wɔ no deɛ a ɛna yɛbɛtumi ahunu afiri Gregorian calendar mu ne yɛahwɛ calendar month yɛbɛwɔ no wɔn nyinaa nka kuro tie sɛ abosom yɛtɔ so nsia ɛyɛ deɛ ahia January, February, March, April, May, June mɛboa ɛne yɛn calendar mu no June mu na nka Gabriel kɔɔ Mary nkyɛn ɛne saa June mu na bansa bi a Mary bɛnyi nsɛn a ɛne ne 1 June na mo aka June na mo aka mo nka ama me June May, July, August, September, October, November, December, January, February, March, the bone abay February, the entry and they say, and the Gregorian calendar and one idea, near was in a crisis, no, the bone abay February. So I'm also my own crown. Very good. Anna, me say, the Gregorian calendar and a wakia, crisis about one of bay. Yeah, from Bosnia, say, me, February, Bosnia, those women can be watching.
eni nka say no omo nka say ya wo Yesu December nyina nko mo ayede be nko mo ti ofana simple dia sa ne be so fa no very good ana dodo no so mfa no sa ebinom so efa Gregorian calendar no no mo dia akọ Greek num and emra Gregorian and the Jewish calendar no mo so say ya fa no say yan calendar say bosomi Jew for calendar no ne yede kwa na bosomi ya to so nsia mu a Jew for bosomi ya to so nsia me hwe Nisan Aya Sivan Tammuz Ab Elu and the Elu munanka sanka me edeko direct dia sanka sa na tie okay and so yes yen say no bosomi Elu mu aye we nim die mu a ye hwe Elu Tisri husband Kislev Tibet Shivet Ada Nisan Aya Sivan and the main kind of for I say Elu Tisri husband Kislev Tibet Shivet Ada Nisan Aya na sanka bosumi aya mu na bewu na beboa and any the nka ma chie April May sanka no am no and say wo the Gregorian calendar no so eko Hebrew for die mu dia wo de ko ho dia and nka wura na nka be wo no yes nka be wonder be e be wo April May enya say no mo ja no nso ndi e be wo say see the Gregorian calendar no e de ko Jew for die mu dia and nka wura Yesu no and nka wo no say e say e be wo na da be mo nyina April May June dia ni 6 months no emra ye 6 months wo ye die mo ase no eye June for die mo so eye da bai eye May eye da bai eye 6 months wo ase no eye August September and ye say ye fa ye de June for no say eye bosomi ya to so nsia ho ade a o mo calendar mo no eye so bosomi ya to nsia mo say June for no ho no elu ya bo ombusme to so nsia mo o mo afa na bosme to so nsia mo no wo de ba ya afi mo so a e ba bosme to so nsia mo August September mo nya sa ene ye 6 months na ekọ mo de a na se ye benya no August September mo me se mo ate ase mo to ato ene Jewish calendar mo no emela ba na e ba wo awurade ene ba ye de mo April May na wo de ba mo de mo de a de ahi mo aya the bosome aya mu ne be wo awurade Yesu Kristo ho very good yenya ne mienu mo tira to afa yen ko Macedonia fo so de no so ani ehwe Macedonia fo so de no se aye omo bosome edi kan no aye Dios and the Apelios Ordinius Peritius Dionysius Zendikos and the 1 2 3 4 5 6 and the 6 me be wo awurade man be nyin Zendikos so on fa ne say Greek de na de ya bosome to so nsia mo no Greek wona bosome ni din say mo nyina Zendikos mo nka me ntie Zendikos and sa bosome to Greek fo no on bosome to so nsia no ni din de Zendikos wo de ba ye de mo de ba March ti yan kan hwe and is a Mary nyin say sa bosome nsia no amu a Zendikos mo nyina me sa mo kan de Zendikos Atmisius Decius Panimus Laus Depios Hyperberetius Dios Apelios and in Gabon yes time by Greek wonder by November and they say ya fa Greek dia na dey e work dia Christo no ya ba wona dey be mo bo so be mo a what you say any person ati ase asan me ko nchechiri mu na asem ne kana ye mre na ma anti asem atombo asa chechiri mu ye amen emu omre pa nanso ebia enya izedie nanso me se nkosie no they say ye won say the na me kana say se ofa Greek die no dia emra Greek fo bosome no bosome edu no omo bosome edi kan no wo de ba ye die mu a ye se eye mre ba ya bosome be mu a October na anan kan bosome ato se mu a ha say for bosome ato se mu a
adesua pa enti emena okọ Greek fo ase aseso a omo afi na bosom edi kan no omo ase omo afi ase na bosom edi kan no wo de ba ye die mu de ya ne ye nso ya bosom eto so se edumu ne ye wo ena enti ye bosom idumu no omo so afi na omo du omo nu yi anko omo du omo nu yi a ena obaka koleti awon se ne 1 2 3 4 5 6 emu na Mary benyin 6 months ni mu no ma calculate ya calculate no okonya na se be unya na dia he ya bodi say amen ene say no calendar hodo am ya nsan afa ne ya befa ne yi mu baako na de kai de wasi ya yiye no mu nyina e wasi afa jiwfo de no ana say e wasi afa Greekfo de no ana say efa Gregorian calendar mo say efa Greek for de no efa Hebrew for de no mo no Mary ebi na obi na inima bi ewo Mary awon fa asase ba so Mary owo Yesu asase ba so a munya ko duro obi bu say Mary awon fa amaka say awon fa Mary ofri fa Mary oye Hebrew ni ana oye Greek ni no oyedie ni ani pasa pa na jitum say Mary Israel ni mo ya de na so na mi hu nsa nyina bedu no apaja o mansa pa Mary ni pasa na ati ni din pen o mbe wi aso mo ati Mary din pen Mary fo bia mi ni o mo ye pa ni bi so nya kura Mary fo bi ye pa bi ye pa na so Mary fo bi won so de a wo mo nya kura Mary ofri Israel sa so ene say no mo a mo so se bi a e wo say di Jewish calendar na ye no mbaja man sama mehwe okay mba man sango mo so se bi a e say di Gregorian calendar na ye mbaja man sama mehwe banya ba akobi very good mo so se e di Greek calendar na say ye no so mbaja man sama mehwe banya ba akop mi enu bi mi ansa bi okay mo mi nti alusunya na nti ese ne badodo no ase yankwa bi no se yankwa say amen and say abane ya to de a senke bi afi onyanya sa na so nyam say abantu ani mu a ene be won se nyame mu say bi abatu mu na abatu ani mu a mo nsa mo pagya ya no e be kire say dodo na kire no kure de a asa ne bako amen omo so a omo ni ba bi omo pagya nsa oni ba bi owo oni ba bi awo o pagya mo sa pagya ne tu amen okay yenti ai dedi kan no se ofa Gregorian calendar woti sane Bible no ya mfa Gregorian calendar ya mfa ban se bia English na twere ye kan tia se Bible no ofa yes ofa Gregorian calendar wotwa na se woti ebi se Jewfo no ombosom yeto so nsie mu no ani Gregorian calendar ombosom yeto so nsie mu no enya de koro to fa de a se wati koro awie because omo de no nko ana yan so ye de no nko to fa ye de no straight de ya wo de ko Israel for that so a wati no no ti mo se Gregorian calendar ne yemfa ne yenya no mo nyina mo wati man dodo no ampaja o mansa o de ma se ba ko bi ne paja ne nsa enti wo apaja o nsa no de me ka che no se wati kakra amen enye pii ne mo wati kakra the entire wati akana say ye calendar no e different from omo de no kura and say ene correspond de ya ene nke betimi afa ne sa say nke ye bosom ye di kan no ya afi bosom ye di kan no sa na ju form so ma afi bosom ye di kan de say nke ya de koro na so nyam say nya de koro ni ntino wo de calculate ya wati okay very good ana mo so amaka say yemfa Gregorian calendar no so enko Hebrew calendar Nenya answer no so no mo so mwoti munyina nti munyina mo so mwoti amen amen ne mo ndi nti amwoti ni ebe kirem e mo sa mo ne sa o Greek calendar events Jewish calendar no o mo di yenko
ɛna Gregorian calendar no nso nko na deɛ nti a mote ne sɛ na deɛ watwa a ɛyɛ no korɛ ne sɛ sɛ yɛde Greek calendar na waki a saa nipa no na watwa amen ɛwɔ mu sɛ ɔkama no to bokura no watwa ɛtwa bi ayɛ twa na anyɛ saa nti nemom yɛkɔ nkyerɛkyerɛ mu ɛdwa sɛ yɛde Greek calendar no ɛna ɛyɛ deɛ nti ɛne sɛ yɛde Gregorian calendar no ɛna ɛyɛ ne sɛ New Testament Bible wei no a yɛtwerɛ no Greek kasɛm so enti Greek kasa na yɛtwerɛ yɛ enti ɔno wɔtwerɛ no koraa no ɔno man sɛ deɛ sɛ Greek ni ɛfa Luke nwoma no kenkan ya ɔbɛhu sɛ yɛtwerɛ sɛ ebi a men ɔmo taa kan sɛ yɛfɛ no ɔmo deɛ ɔmo ka no men to hectares they can men to hectares so and I say in the 6th month of the 6th month Greek ni ka hectares so a seized and men no and also a month or moon but me to so nsia and say Greek ni fa Luke woman no kan kan ya ono be won say the Luke tire no o tire ba ono ne ka sai mu and o me fa no ono kan kan ya o the Greek kasa no ya tire wo mo no and e be ko Hebrew die mu what you say ono ni kurom die no a Greek month no and they be to Hebrew for die no ho na watimi ehunu bosome a ye wo ade nkwa no ewom na mo say Bible no a Hebrew no da van say Luke wo ma no a wotwere ye no say wotwere no Hebrew mo dia and ebetime de Greek no da van say ebetime de Gregorian calendar no akọ Hebrew mo straight no me esan say one Greek Hebrew kasa na twere ye no the Greek kasa na twere ye na Gregorian calendar no nko na Macedonian calendar no nko no so what the yeah the ba pa say Greek dia no a obenya different answer me temu bio hallelujah mudi akire mo agene wa ha say mentom bo asen temu yem ebio de me kan say look do tire Luke ngoma no New Testament no e de kasa ba na tire ye Greek na tire ye na kasa na de tire no omo so omo calendar omo calendar omo calendar no say ono kan abosu yeto so nsie mu no e wa Greek mu no ono omini Zendikos so ono kan ofa Greek ni efa Bible no kan kan ya ni atwe no 6 months no ono ka klotia obemini say Zendikos ananya sa sadi ya so nkan so efa ya die mu na nka ebia ya kora 6 months kan so ya befa ya die so Gregorian calendar nka ya month ban ya June sa nka befa no sanka Bible no say the English na tire ya dia ana English man bia fa no kan kaya ana free person nipa bia fa no kan kaya ono de ne calendar no aye 6 months na be check ye no dia ko Hebrew for say so no hwe emra aye 6 no ase no omo ho nso no bosome kura nso ene ne correspondo sana Greek ni nso efa no so kan kaya nyame ansem no ko sia bosome to so nsia mu no a enam so omo nso calendar ni ntino o de omo calendar no ana be ko Hebrew for de no correspondo no hwe emra ya bosome nsia omo die no mu no dia abosome nsia mu dia ne ho de no nso ye de be ese and the Bible na twere ye no Bible no enim English montia say Bible no ye twere ye no enim English yo enim Twi enim French enim Hausa kasa Bible no nim no New Testament nim no Greek and apart from Greek no Bible no nim kasa bia and the okay Bible no English no e mo nso ba ho a me study Bible no na mo nso ba ho a at times me mfa compare English na nko no Greek calendar no Greek version ho e de me hwe ni mi no Greek version no ani na me Twi no na me dey compare me Twi no e be compare Greek no na me English na compare Greek na ma hwe o mi no de ani dey correct moti ase sa point moti ase de e hear me pa say Twi no ya mistake ya ene English na say correct no ko English no so ono tap free ba bi na baaye ene Twi no so tap free ba bi na baaye and the Bible no ya New Testament no onim Gregorian calendar oni no aye de foforo ma no Bible no enim ye Twi no enim Hausa enim Dagomba and enim French
nemo New Testament na kasa be no enim no Greek ana Greek for so wɔn calendar dia na ene wo check dia calendar be na so de work here e so de wo fa kasa no a Bible eyi no na dia ene dia ko Hebrew direct ana me tell say ene wo no wo work here na ye so wo Bible no ekura wo no aye twi Bible no aye English Bible no kasa na de kire ye no wo mo kire Bible no wo mo nim bro kasa wo mo nim twi kasa wo mo nim a aye de be Greek ana Greek for so wo mo ankasa so wo calendar na se wo mo calendar no se ene ye twi calendar na English calendar ni aye da koroji ya ene ke betimi ya ko straight amana ye yie na esan se yen local language no ne calendar nko ana Greek kasa na omode twen calendar nko no na ba bo ne aka ni Greek kasa mu na na mfa Greek dia na enko Hebrew dia mu straight na wo ba pass Greek no na wo dia na akọ wo dia na akọ straight na ko nya wrong answer motia in person na ati ase afele msan sala doso amen yedi no kwa ma ye ho ni person na ati ase mu ni no kwa ma ye ho inyanti ase ani yakobi yo mo ho abotre amen ensana doso pa ache akane no de wo mo ne se there is a problem bipa Bible ho a I can carry three Bible problem ba ho a na controversy a memfa make aduma bi a three English no hia but ma compare ba hwara wo hunu se ada say what study Greek no na what study Hebrew what study English no na what study three no dia o me no obetimi ya hunu se da bi aha no we are mistake go Bible me bere wa twi ni correct twi na bi wo ha aye correct pa aye correct ye pa nanso na bi won so na English nanso no aye translation aye wrong ba betimi ya hunu dia ti se abre bia no wo de twi no to Greek na ho na wo de Greek no wo de English so to Greek na ho no o ho mu no dia o ka no kore amen sameme ye ka se sameme na ye ne kire Bible no a ane ye kire twi kasa mu a ana twi ne ye kire ye kasa mu ne ye wa ye ne ya calendar ye ro ya abosom ya hodo mu ana me ka se ye wo Yesu o ye abosom ye to so nsie mu a wo se ne enka ema assembly aye mere ana nka ema na nya mere sana Hebrew so no se Hebrew so a ye wo Yesu mu no se o de Hebrew na kire ye dia ane ye kan se ye wo Yesu abosom ye to so nsie mu dia ene no na se ye de dia no a e twi no e do to Hebrew fo dia no ne ho dia ne no kro ne nya ansa na esan se yan kire kasa no yan kire Bible no Hebrew kasa mu ntino ne de Greek na kire ye no na abosom ye to so nsie no o use Greek word that de kire ye ntino na Greek fo so mo calendar no se wo use dia calendar be na se wo use munyira ene se use Greek calendar dia Yesu ye wona e ba wona abosom be mu munyina bosom be mu a bosom be mu a November amen enti se na bo se use Greek na dia o mo dia ani ye dia correspond direct enti abasa dia ye be wo se ye wo Yesu no November mu na mo se oba wodi omo dia no eba ye die mo dia eba ha se dia Yesu nge ba won month be mu a ye de be metu meboa aya meboa very good ena ye hwa de akra ze moti ase mo me famla na me fa asem na me na wie na me se bia mama mo akire ni ye hu kwa ye be fa so Hebrew for calendar mu no bosom ye be no di kai mo nyina bosom ye di kai ewo omo afe no bosom ye di kai mo nyina fa na sei emra aye omo bosom ye di kai mo no ene ye ko a omo da so use calendar na calendar me kan tete nyina na Mose ena point ma awo mo so information nyina o de me kan so information nyina wo ho omo calendar no Mose na point ma awo mo so omo fa bosom we ena nya omo afe no bosom ye di kai e be si na nyina omo da so use ene Bible no nko a na ba kire ko Bible mu so obehu ni zan no nsuom ofa Bible no na quotation me bere ho a
na wo study Hebrew Bible no a na the Hebrew Bible no do to English Bible no ho a bosom eto so nsia na obobodi nse design obobodi a kyerɛ wo ni nyina de wom na so enya Bible nkwa na sa kyerɛ ye Jewfo abosome munum de ntie ni sa Bible nkwa na sa kyerɛ ye no ye say die be se be hu Jewfo abosome a aya Bible mystery ana anya Bible mystery se ye fa na say aya Bible mystery di a na je say na Luke no mo kyerɛ Bible mo nkwa na nim ba se o mo kyerɛ Bible no aya de a obi ekɔ school bia obi a on kwa sɔre ana ɔkɔ asɔre bia no oni mo mo some ne se de yesi ayese no ene na ewe mu ene ne din eni wo mo pa kyerɛ sa asɔrefo nkwa na nim yɛn so Gregorian calendar na ene se nka Bible no ka ya ne yɛ twere ya ana yɛ ka san ya bosom yɛ to so nsia mu ne yɛwu Yesu ana yɛ Juwa ene yɛ ka na saa no Juu no yɛ ka yɛ nkwa yɛ Kristofo nkwa ne nim bosom Juu no sɛ yɛ bosom yɛ to so nsia na yɛ nkwa ne nim ọmọ nkwa sọrọ nso ọmọ ni mu ana ebi na me ka na me musa mo se Jewfo calendar no aya Bible mystery ana aya Bible nkwa na se yi na di me yehu ana na hwan na betima hwan bi na betima yi na di aka ho ha history ana ọmọ Jews writers ni na ọmọ nim ni na ọmọ betima yi na di a kyerɛ amen amen Macedonia fo nso ọmọ afe no bosomia etoso ebi kan no ɛwɔ mo afiri mo ne yɛfrɛ no sɛ mo nyinaa nti ɔmo bosome na ebi kan no ɛwɔ mo afiri mo no wode na yɛn nso Gregorian calendar mo no na yɛn nso yɛ bosome bɛyɛ mu a saa mmerɛ no ne yɛ October mu nti ɔmo afiri no bosome ebi kan mu wɔ hɔ no yɛn nso yɛ afiri mo bosome ɛdɔ so sɛ edu mu ne yɛn nso yɛ wɔ ɛne ne nya de korɔ ɛni saa nti no ɛnam sɛ kasa na ya twere Bible no wo mu no na kasa no a wo no ne calendar no ade nti na wonfa kasa na ne calendar na enko Hebrew fo de mu na wunya ansa na wodi kasa no mu ma to nkyai na wodi wo die no na ba pass Greek die no na ko nya ansa ene ne mfom so obi no ye no the so called anti Christmas group no bidu no a efa ne sei bidu no a fa na se si ye kan ko mu a ebi anka Yesu kra anka be wonda be enyana de anyimu a Epume, the so-called anti-Christmas groups. No, some can. You say anti-Christmas groups. You can't be ana. One can anti-Christmas group no. You can't say anti-Christmas group. And you have any patchy. One more any Christmas union. You say can't be. But I say I can't be. And then there's also more the anna. I was say yeah. And the more you answer no. Now the betting your woman, the big cat to let me aboa has any say. We Greek for the alone so we compare Greek for the Hebrew and the actual and actually metimi asa atwere Hebrew for no omo ni zan mo no eye Zendikos na ne na ma ache Hebrew for omo sa asese no bosumi edi kai ni mo no obekwa Greek asa asese no na na so ya bosumi to so nsia mu mo ya no nso Greek for no and ni zan no ene de correspond mo nyina mo ha say die mo abre mene mo hwa na abre mene mo hwa pa na abre ene sa mo so mo kire bibi say yen ko so preach na ma ya ni age so na asa mo ha say ni e ho say ya ne mo na ha say ye na atimi aboa ne yatimi yeso ye yiyam ni ama enim sa fifure kura ate ya ne a enye fifure bone cause am fifure ate ya kura ma mo nya de pa bi afiri mu mko bonse a mo betimi de akyere mo nim di a mo nya no three options na won say Gregorian calendar am a different answer Greek na am a different answer and we am a different answer no mo de answer mo fa na me kyere mo say Hebrew fo no almost me di ka no ene Zendikos ene ma che we na Josephus ni na o mo kyere Josephus o kyere Israel fo ba kwa say mo fa ne bush nkan be bire enam di ka kan say enya Bible ngwa na say kyere we mu kyere amen aya wo de ba Greek for the mu aya Athanasius amen enti sana nti we num nyame bo a mo twere a mo behu sanso na wo de ba ayi fo so Greek for so de mu a yemfa ma wo de Greek for de alon so ekọ Hebrew for de mu a ya say Dios no aya o mo first month no aya so aba bo so be mu a
ana ha sɛ mo ba kyerɛ me ne amemfa nsidi a mo sɛ menkyerɛ mu ana me kyerɛ nam de aba na wie wo sɛ obiara ekuro mo no obiara man mo no obiara wɔ ne bosom a afi no medi kae nya saa Hebrewfoɔ wɔ de edi kae ne ade Hebrewfoɔ de to Greek ho no yenya ne sei ade to Gregorian calendar na ho yenya ɔmo de ani sei ɛnyɛ yɛn so yɛ bosom edi kae no no ɛne sɛ yɛn so yɛ fa January no ne abɛsɛ yɛn hu na ne de Greekfoɔ de ɛne kɔn so a yɛba bɛfa deɛ yɛba bɛfa wei yɛbɛfa January ne afa Tibet so sɛ wo wɛke biara fi first month second month deɛ wobɛwuro nti ne saa deɛ a ɛbɛdi fa difa mo hu bɛsɛ me yɛdi sɛ ne amɛkyerɛ mo adeɛ o mo classroom amen nika yɛkyerɛ deɛ ne saa yɛn so yɛkyerɛ deɛ nti atam sɛ yɛba sɔre a ne yɛsua deɛ ne obiara bene deɛ meka ne sɛ Greek Hebrewfoɔ no ɔmo som yɛdi kae no ɛne yɛ deɛ sɛ ne bɛma akyeɛ ɛna Macedonianfoɔ nso mo som yɛdi kae no ɛne yɛ deɛ sɛ ne bɛma akyeɛ saa na afei woba Hebrewfoɔ deɛ no nso ɔmo ne zaa no ɛne wei nso deɛ ne bɛma akyeɛ so saa nso na woba Greekfoɔ deɛ no nso ɔmo first month no ɛne wei mu deɛ bɛma akyeɛ baama hwɛ mo nso no wo sɛ ha yɛ October ne nyinaa bɛakɔ yɛ adekorɔ dɛm wo arrange deɛ a sɛ Hebrewfoɔ no arrange deɛ ɔmo de Dios na bɛdi kae ne yɛhwɛ deɛ Dios no bosom yɛ kura no wopɛ sɛ wɔka ho asɛm deɛ ne na ɛma akyeɛ sɛ wode English nso na ɛyɛ deɛ a wode bosom bɛyɛ na bɛdi kae na wahwɛ January no deɛ ne Greekfoɔ deɛ nso yɛ deɛ bɛyɛ ɛma akyeɛ na ade ahyɛ no ɛne sɛ yɛde English Gregorian calendar no si yɛyi nso January a ɛnka January yɛyɛ afɛ no bosom yɛdi kae mu no ɛnka ɛne Macedoniafoɔ deɛ na ɛbɛma akyeɛ deɛ Dionysius deɛ Peritius ne saa but anam sɛ yɛde wɔn mu deɛ ne di kan ntina ma wɔ January na abɛhyɛ mfimfini no ne mo afɛ deɛ pɛsɛ January na abɛhyɛ mfimfini deɛ a yɛbɛtwerɛ deɛ January deɛ a ne yɛbɛtwerɛ wei na abɛhyɛ so ne sɛ wode bia wode maakye no modi makyi anaa wei nso ayera kwae ɛnam kwan pɛpɛɛpɛ mote aseɛ yie kɔmedi bɛsie o yɛsɛ yɛwɔ Awurade Yesu Kristo ka ahema yɛbɛwɔ Yesu mmerɛ bɛn nti yɛbɛwɔ Yesu no before winter sɛ wohwɛ mo paa deɛ a Jesus no yɛbɛwɔ no before winter sɛ wofa no 9 months exactly even sɛ kakra koraa bɛka ho a ne nka bɛ early December ɛne nka ɛnkɔ December sɛdeɛ ɛka no because mo nyinaa mokɔ a monyɛ nwuwɛmu na mohunu winter no time start mɛ sɛ mɛka ho asɛm ne nyinaa twerɛtwerɛ ho asɛm aba winter na ankasa no ɛyɛ mmerɛ a awɔ kɛseɛ paa aba ɛne Jesus Christ no yɛbɛwɔ no before winter yɛwɔ Yesu bosom bɛyɛ mu ti December obi ka December a na yɛ sɛ 25 December no ɛyɛ nokorɛ anaa nyɛ nokorɛ na obi de Gregorian calendar no ɛkɔ Jewish calendar no mu a ɛyɛ mfomsoɔ anaa nyɛ mfomsoɔ obi de yɛyɛ adie na ɔkɔte Greek na yɛde twerɛ Bible no wɔn de kɔɔ no kɔnya ɛne Greek deɛ na twerɛ Bible no ankɔ a wɔti anaasɛ wɔnti wɔn akokoduro a mɛtumi de challenge sɛ wɔti wɔmanya akokoduro de challenge no na ɔyɛ nipa nso ɔyɛ hunumu nipa wɔnte aseɛ ɔbɛte aseɛ kyerɛ sɛ ɔba no ate aseɛ tie a ɛmɛ na mɛde ba na wie yi ne asɔre abɔ mpa yi wɔma nipa no ate aseɛ tie sɛ kasa na yɛde twerɛ Bible no ɛnim English language Bible no ɛnim English language anaa kasa no ɛnim English language Bible no ɛnim no ɛne sɛ ɔfa Bible yɛ mistake pa the best answer consult hwan Greek kɔ bebree nu a wɔn a Bible bebree wɔn a wɔn translate Bible no wɔn insert de hyehyɛ mu yɛn bo ano yɛbɛba so ebi wɔn a yɛn insert ofa Greek na ɛbɛma ɛne obi a Greek biara na wɔn sua New Testament na wɔbɛhu sɛ wei no translators na wɔn de hyɛ mu wɔn yɛ ne plain ne nyinaa deɛ ɛho ne sua na ɛwɔ hɔ amen ti ɛnna mmerɛ a yɛate aseɛ krakye bi ɛkɔtena radio bi so na ɔno nso yɛ no sɛ obi na ɔfaa no sɛ onim Bible mu paa ɛne yɛka Yesu yɛn ho ne December ɛhɔ na ɔfaa Gregorian calendar no
no do work here do no do work here no onya de he onya say Yesu ye wonu dwun di a ebe nyin se no dwun mu di a ebe si da bai munyina theory no ye akwo nim Bible mu o wonim Bible mu pa na so wa ya de bai wati ko Bible no Gregorian calendar na Bible no nya de bai eni no wo boss time I say oboss me as even among the Greek kura and the me use Macedonians no among the Greeks no kura no almost different calendars states no kura no almost different calendars but the Josephus no one can actually say Greek Hebrew for no almost use we me no anything am fa so nya say dia anka me examples so anka no so ma Matthias in fact over calendar bia apart from Macedonian calendar and Greek calendar what ya ba sorry about empire me say that me me say some question mutma answer me there mutma answer me Yesu boso be mu na ye wo no Gregorian calendar mu see if Gregorian calendar le ya ye ba we Yesu boso be mu wa twa na wati na say obi the Gregorian calendar no ye die no o sa Greek die no won hwe won fa no no ko straight to Hebrew a wati ana so watwa de benti na wati munyina ya ntwe ne ye bai ntwe ne wade bai ba ko na utwa yo ba ko na utwa mo se ntwe ne ye hiwo very good. You train the Greek member. And I'm saying Greek no answer on one calendar no. Now they call he what they call Hebrew more. Obanya say no. What the calendar of Robia Bible no no at the call the end of the year. Next what Bible no the end ho. Anything I hear the Bible mom translate here no can say me Alpha and Omega. What the Bible the mo ye. And you must translators omo dia na sa. Oh no. What the Bible the mo on alphabet mu no ye de no e de be mu empimfin mu ana ono so person o me yati ase se wo ye A to Z alpha and omega A to Z no so no e wo what is that ne ba Greek for de mu a empimfin ba bi tina say ese wuja na sa tikasa ye de try Bible no e no na o se yafa e de mi say say me kan Bible no a na me genka apamada na me genka ya entina research agi ye mre no adwuma no afei na nyangopa da roma ese ne de ba bi ye do ne de ye betoa so amen se de ye betoa so pa na enhwemu se ne hu hia je mre se oruba se oji ye di a ana osori tie ne a anya modo so ndema ma obedi mo achi o nemo oba owu se mo kana kora de obedi achiri na so owu se en kana kora de a obejai so obi kan ye ho na oba se otwe ne ho firi ye ho a de basia na se obahwe fam so ayaye e na ode atwe ne ho firi ye ho na so nyam fam so bia de a okwa na ne tibuwa na so obi ne fo ente ben ya se yenso ya tu ya bo ase ne hwehwe mu bebre na ene kura bia wo mu bia no e de tudwa ensem ya kana bonten enye ye nkwa na sabe eni ebi ya research o de me keka nyina se ohwe se onya Jewish encyclopedia na beso ehunu Jew for calendar obehunu Jewish encyclopedia 202 edition ana encyclopedia Judaism ufa Britannica 207 de me ka ne simple thing kura se mo wa beso ehunu ye kura so use encounter this na kura no just apply simple o de bo app obama hu se anyway na correspond uko Bible mu nso a eni nyina nso e wo Bible mu